Numeri tidumiensa. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, fa mmarima soma wɔn na wɔnkɔsra Canaan asase a mede merema Israelfoɔ no. Monsoma ɔbarima baako mfiri wɔn agyanom abusuakuo biara mu, na wɔn mu biara nyɛ wɔn mu mapɔnma no bi. Na Mose nam Awurade asɛm so soma wɔn firi Paran srɛ so. Wɔn nyinaa yɛ mmarima a wɔyɛ Israelfoɔ mu atitire. Na wɔn din nie: Ruben abusuakuo deɛ ne Sakur ba Samua, Simeon abusuakuo deɛ Hori ba Safat, Yuda abusuakuo deɛ Yefuni ba Kaleb, Isaka abusuakuo deɛ Yosef ba Igal, Efraim abusuakuo deɛ Nun ba Hosea, Benjamin abusuakuo deɛ Rafu ba Palti, Sebulon abusuakuo deɛ Sodi ba Gadiel, Yosef abusuakuo a ɛne Manase abusuakuo deɛ Susi ba Gadi, Dan abusuakuo deɛ Gemali ba Amiel, Asa abusuakuo deɛ Mikael ba Setu, Naftali abusuakuo deɛ Wofsi ba Nabi, Gad abusuakuo deɛ Maki ba Geuel. Jeinom ne mmarima a Mose soma ma wɔkɔsra asase no din. Na Mose frɛ Nun ba Hosea sɛ Yoshua. Na Mose soma wɔn sɛ wɔnkɔsra Canaan asase no. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, monkɔfa anafoɔ fam ha yi na monkɔforo mmepɔ no, na monkɔhwɛ asase no sɛdeɛ teɛ ne aman a wɔtete soɔ no, sɛ wɔyɛ den anaasɛ wɔgo, wɔsua anaasɛ wɔdɔɔso, ne sɛdeɛ asase a wɔtete soɔ no teɛ, sɛ yɛ asase pa anaa bɔne, ne sɛdeɛ nkuro a wɔtete mu no teteɛ, sɛ nsraban mu anaa aban mu, ne sɛdeɛ asase no teɛ, sɛ emu yɛ fɔɔfɔɔ anaa pɛsɛɛ, sɛ nnua wɔ so anaasɛ bi ne so, na momfa akokoduro ntete asase no so aba bi mmra. Nso na saa brɛ no yɛ bobɛba a edi kan brɛ. Na wɔsii mu kɔkɔsra asase no firi Sin srɛ so kosii Rehob, deɛ wɔnam kɔ Hamat no. Na wɔforo faa nifa fam, na wɔduru Hebron deɛ Anak mma Ahiman, Sisai ne Talmai wɔ. Na Hebron deɛ ɔkyekyere no mfie 7 ansa na wɔrekyekyere Soan a ɛwɔ Misrim. Na wɔduru Eskol bɔnhwa mu, na wɔtwa obobe man ne bobe esa biako wɔ hɔ. Na nipa baanu wura no dua ne atoa aba bi ne brodoma. Esane sɛ Israelfoɔ no twa bobe aba esa wɔ hɔ no nti, wɔfrɛ hɔ Eskol, aseɛ ne bobe esa. Na adaduanan duruyɛ no, wɔsane firi asase no so nsrabae. Na wɔbaa Mose ne Aaron ne Israelfoɔ asafo no nyinaa nkyɛn Paran srɛ so wɔ Kades. Na wɔbɔɔ wɔn kaseɛ kyerɛɛ wɔn ne asafo no nyinaa. Na wɔde asase no so aba no kyerɛɛ wɔn. Na wɔbɔɔ wɔn amanneɛ kyerɛɛ no sɛ, yakɔ asase a wɔsomaa yɛn soɔ no so, na ɛsene nufusuo ne ɛwɔ ampa, na ɛso aba nie. Nanso aman a wɔtete asase no so no yɛ den, ne nkuro no ɔbɔ ho ban. Ɛsoso sɛ na yɛhunu Anak man nso wɔ hɔ. Amalek te anafoɔ fam asase so, na Hetifoɔ ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ tete bepɔ so, na Canaanfoɔ tete mpoano ne Yordan ho. Na Kaleb dwodwoo ɔman no ma Mose, na ɔkaa sɛ, momma nkɔforo na yɛnkɔfa asase no, na tumi deɛ yɛbɛtumi wɔn. Na mmarima a wɔne no kɔɔyɛ no kaa sɛ, yɛrentumi nkɔforo ntia ɔman no, ɛfiri sɛ wɔyɛ den sen yɛn. Na wɔmaa asase a wɔkɔsraeɛ no ho atenka bɔne trɛ Israelfoɔ no mu sɛ, asase a yɛfaa mu kɔsraeɛ no yɛ asase a edi ɛsotefoɔ. Na nkurɔfoɔ a yɛhuu wɔn wɔ asase no so no nyinaa yɛ abrane ara nko. Na ɛhɔ na yɛhuu abrane akɛseɛ no. Anak ma ofiri abrane akɛseɛ no mu no, na yɛyɛ yɛn ara yɛn ani so sɛ mmebɛ. Na saa nso na yɛyɛ wɔ wɔn ani soɔ.